You know, Bible says through more phrases you nyame asem ma hunu nyansa de konkwanje mu. Me yawo me nom ansada. Wow. Me nom joto da. Wow. Ana koshi brate se ye ko disco ye ko dance braso. Se me de me nipadua na me rest no. Na bia me nenam disco no mo ne davi. Aha. Nyame asiesi ade bia mabre. Ene nyame obo anadwo manda. Ti nipa de wo hɔ wo se utimi rest na wunya ahoden. E de toa adwuma bia obeye na de kyenso. Ene papa ene eye ewiase na okɔ dwumadie ene waba so. De hinta wasetenem, de hinta wosunsumsem ene eche no wase. Ene de adusua ene wo maye me ne mahwefo me da ase. Yo. Adofonom ene anuanom. Nyame nipa a wutie me na ate me voice yi reverence a pai life. Ameda asori a ne din di Great Light Worship Center. Bia metena se counsel and consultation no. Ewu Kumase. Ti baabi a wo bia no sa ofa ka ebedru Kumase airport runabout. Kumase airport runabout ba kope. To see airport runabout wo se oba Ebuo Chrome estate junction. Ebuo Chrome estate junction. To unya dru junction no so pe ramu e taxi station ho. Uramu na no frame number yi 0242 88 44 35 0242 88 44 35 ana 0244 88 14 55 0244 88 14 55 ene mebekasa afa botaya matudin se star reading anase siye readi obi ensonoma eno ana mebekasa afa ho na menimse masenka ne nkona wie no erade na meso ebemu abrabo adane ayinhira erade adom nso a enche kra ni be free asori Kumase ha eye Kumase branch no me be frase eno nso se opese oba bia me ya asori na baabi a wo bia no ofa ka ebesi airport runabout o se wo pe Kings International enti unye wuram Kings International ho a eho ana eye memenda anopa bia eye Saturday anopa no metena se amenya mema akwanchere memenda anopa bia no eye Saturday anopa no eye anopa 5 o'clock pepepe no na matena se hwe nkofo hyebremu kan nkofo daache kan mu de atwam de asie ene ne yebeba enti bomoden ase oba behume na obehume a erade na meso ebemu abrabo adane ayinhira eye September ending ya no Sunday asori nso mefrase na no matudin se after church obi a wakọ asori awie anopa no media ne de ye be starting awie 2 o'clock na yapon anwumre eye 6 o'clock bomodin abra na oba erade na meso ebemu abrabo adane ayinhira adofonom ene anuanom tie meye meni onyame nipa se wade bi yera erade time fa meso ma de kra yera na mekire obabi yewo meni onyame nipa se obra so se ware na se ware no emu ato anasa ware no kwan na sia erade time fa meso ebie waware a emu ato no edema meni onyame nipa se wo ye adwuma bi na se adwuma a wo ye no enye wadwuma no a oba me nkyɛn a erade time fa meso ma me kyerɛw adwuma a wo ye a ebeboa wo etime ton safre adofonom ane anuanom nyinaa sabra ne behume na behume a erade a osesa hyebere erade a osesa tebea erade a obokwan to ba bi ekwan nie no erade na meso ebema won so no wabrabo adane ayinhira na wonnye sede wote no eda erade enhira wo bibia mena wo bekasa afa botaya matudin se star reading
ana se ye ready obi ensonoma ebre bi duyi a Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ Abraham mema wasefo adɔre ayɛ sɛ empoano anwea ɛne ɔsoro ensonoma eti Bible ɛkasa fa ensonoma ho a na ɔkasa fa nipa ɛho because ensonoma dodo a ɛwɔ wie mu no egyina hɔ ama nipa biya na ɛno no ana ɛnɛ me na ɔbɛkasa afa ho eti mekai sɛ ɛbra yisua no sɛ eduru tambi a papa ɛna muhu die na ɛwɔ eduru tambi a nɛsɛ uhunu sɛ ensonoma bi atu a deɛ yɛ kan no sɛ obi a wawuo na ensonoma ana atuo no wow eti ɛnɛ mebɛkasa afa style reading na tie me ye sa style reading ni wo ma onyame te asefoɔ ɛdedom wo mu paa no ɛyɛ nkramofoɔ ana onyankopɔn de saa dom wei ɛkyɛɛ wo mu according to Matthew chapter 2 no Bible say ɛbra yɛwo Yesu Kristo no na enyansafoɔ bi ɛwɔ puoyɛ fam na ɔmuhunu sɛ ensonoma bi apue no asɛm ɔmo kan na sɛ nipa bi a yawo no saa nipa no ensonoma ana apue no enti me Bible ma mete asɛ sɛ ɛbra wɔ mu hunu ensonoma no wɔ mu nso so edi ensonoma n'akyi ɛba Jerusalem ɛba ɔhene Herod hɔ ebebusa ɔhene Herod sɛ ɛhene fa ana Jewfoɔ hene a yawo no ɔwɔ ɛhene fa ana Jewfoɔ hene a yawo no ɔwɔ yɛba ha sɛ yɛbɛkoto no na yɛasɔre no na yɛasom no na yɛakyɛ nadeɛ tie miye woyɛ star no ɛbɛbɔ kwan to baabi ɛkwan nie because star no ɛna kyerɛ nyansafoɔ no ɛma ɔmo ba bɛdi star no akyi eti mepɛsɛ me ma wo nso te aseɛ sɛ adɔfonom ne anuanom ehia sɛ wo oba ne yɛredi wo star ne yɛhwɛ wo hyɛbrɛ mu ne yɛka wo daakye ne yɛka wo de atwam de asie ɛne ne yɛbɛba wohwɛ enkramofoɔ lifestyle enkramofoɔ nkɔfoɔ a yɛwo na wonya 7 days a ne yɛde wo kɔ omalam hɔ anaa yɛawerɛ wo tiri ho nyinaa yɛawerɛ wo tiri ho ne yɛde wo kɔ omalam hɔ o spiritual master hɔ na spiritual master no ready wo star ahwɛ sɛ akwala yi a waba wiase yi san ana nabrabɔ ɛbɛyɛ na san ana nneɛma ebesi akɔ ama no mepɛsɛ me ma te aseɛ sɛ enti wonnim sɛ wo nso so woyɛ star na ebi yɛ wɔ star ahodoɔ mmiɛnsa star ni bi wɔ hɔ a ɛyɛ very dim ana star ni bi wɔ hɔ nso a ɛbright ana star ni bi wɔ hɔ nso a ɛdum na mepɛsɛ mbisa sɛ emu deɛ he ana wɔ Bible say ɛbra yɛwo Yesu Kristo no ensonoma ne di enyansafoɔ n'anim amom di ensonoma n'akyi ɛba Jerusalem hwɛ oyɛ star nipa ɛbɛhwɛ w'akyiri kwan star biara no enkyini empaade o adeɛ nankasa ɛnɛkyini ɛhwehwɛ no na mepɛsɛ me ma te aseɛ sɛ ɛnɛ wobɛtie me no watie me bia mu a Awurade nam me so ɛbɛma adeɛ biara a ɛyɛ wo dea ɛwɔ abrabɔ mu no sɛ woanyi wakoma mu akyinye a Awurade nam me so ɛbɛma wɔn nsa aka na according to Genesis 49 Bible ma mete asɛ sɛ ne bere bi dui na Onyankopɔn nipa bi tena ase a ne yɛfrɛ ne Jacob na Jacob hunu sɛ ne na abɛn sɛ owuo no ɔsoma sɛ yɛnkɔfrɛ ne mama akomako edumienu no mmra na wɔredi wɔn star na ɔnka wɔn mu de atwam de asie ɛne ne yɛbɛba na ɔnka wɔn mu de edi hɔ eti Jacob na ne ma ɛyɛ maakomako 13 but Israel mu no esan sɛ yɛn count ɛma ɛnka ho nti no Bible say Bible count 12 na Bible ma mete asɛ sɛ saa ne ma 12 no ana Jacob fra asɛ sɛ ne na abɛ sɛ owuo nti obɛredi ne ma no star adɔfonom ne anuanom bra na me ready wo star na me nka o daakye me nka o de atwam me nka o de asie na me nka o de ɛbɛba
na Bible ma mete ase se ebra Jacob ne ma no omo ebaaye no na ne bapanyi ne yefre ne Ruby ana ohwe na anim din no se Ruby me be radio star oborosu wo nimdie mu oborosu wo hunumu mu because of wejam pabia ukofuru yenti no because of wejam pabia ukofuru yenti no Awurade ti asefo se menka nkyere wo se ebire bi beduru a wo obesum wo nua kuma no ana ofre ne baketu akura ye fre ne Joseph ana oridi Joseph star na okachen se Joseph ebire bi bedu a wo ubedi hene ama wo nua no mpanyimfo akoto adofo ene anuanom won so ote ho etwen akwakosi daben bra na mi ridi wo star na men count de atwam encount de asie encount de beba ebradu se onyame te asefo efa me so na nyame ma ewo Ghana ha a Kristofo a mo ha no me ridi mo star na me kira mo ade a mo ye wa abrabo mu a ebeboa mo ama mo abrabo adane ayenhira. What are you waiting for? It's time for your miracle. It's time for your success. It's time for your breakthrough. Only a word of God can change your situation. Only a word of God can change your situation. And faho nene ya wonamu. And faho nene ya wofamu. Se ubetuwa na mo ababe humea. Erade na meso. Ebamu wa brabo adane ayinshira. Epono biara emu ato ewo abrabo mu no Awurade te asefo ebebie ebre bi dui na maami bi otontoma na no atontoma no for so many years a waye ntoma fo nyina hema na maami eba me nchen ana oba osinyame nipa se de eka ameneme me hwe na anum din nam se Awurade se menka nkere wo se efri nareko no tiemiye entoma na otono ye transit keke etiko ne koton ntoma ekọ ne koton enchene na okoton enchene na wabrabo ebesi wiye maame no antie me okoye no otoa so ekoton ntoma na ema eka no eye kese maame no esa ba me nchen biem no oba one na damfo ne baaye na ote se me kasa ewo TV ne radio so no ote se me ka reverence ya na nadwen ye ne se sofo hoho bi ana me invite no to oba no on na damfo bi ne baaye oba na damfo no e baaye no se nyame nipa se minim se wa anka mama because matis when invite sofo bi a ye frɛ sia na msisia no one me a na msi die benti ana nka ye me a wa ma na mse mena ono se ono na brebi oba me nchen a na oton entoma oba me nchen me ka chen se onkono onkoton nchene no na mbuza se na esisen na o se onya enkoton na ono de sa nkom hye no de ohun no se nya ne de a e obi de a na damfo no se hwe na nyame ni pesi ko na koton nchene na obedi ya adan na opese obeton se na obi a me ye ntomafo nyina hema meda akwa akoton nchene maame no etu na damfo ifo ana omka ekono okono ka kire se ko na koton enchene bag baako na mo wakola no emetena enchene ne ho na wo so tena entoma ne ho na ye nhwa ade se nyame nipa no se wo start se wo ton enchene no a ubedi ya yanko na koton asedan kanyame ote ase se ebra omukoye a omutie me no anche kora ana mpanyimfo fo bi efri Mercedes Benz mu esiye omusiye no no mse maame ye payi bi ato ewo bottom na de ewo boto yi mu no eye sichire anase esam anase efit anase Tom Brown ana ose ye nchene no ose ye pabi ato tiano ne enhwe otiano ose ntene white sei bi ene yepe from Saturday no ano Awurade enam menkom hye no so esesa maami abrabo ama ebra da nipa no hunu se enchene no omoto maako eye 1000 bas ama eda no a maame no nka no ase etui minua dofo a wutie me
bra na me ready wo star na me nkyerɛw adwuma wo ya ɛbɛboa wo na ɛnyɛ wo so ɛne wo gyina bere na wo gyina no because awurade te asefoɔ adoma kyɛdeɛ egu ahodoɔ bebree nanso ɛso no obi ane ne deɛ bra na me nka wo deɛ atwam deɛ asie ɛne ne ɛbɛba frɛ me ɛwɔ 0242 88 44 35 0242 88 44 35 ana 0244 88 14 55 0244 88 14 55 nyame nipa wutie me na ate me voice yi ɛyɛ Reverend Sia Apai life tie me ne osofo a sa wo bra so sɛ wo ware na sa ware no kwan na si anase mu ato a awurade ti me fa me so ma me kyerɛ wo baabi a ho kani wo nansen bi na me ye program bi e Kumasi FM me ne Ochunoko ti me ye program no na me kasa fa star reading se me read obi star ma kan obi daache a kyerɛ nde oyɛ bɛboa no hwɛ enkramofoɔ wo hwɛ enkramofoɔ a o madwuma nyina yɛ one way wobɛhu nkramoni bi tama wobɛhu no kɔpem bra wobɛwuo no ebi ankateɛ na ɔtɔn a ɔbɛtɔn kateɛ no saa kɔpem so wobɛwuo wobɛhu nkramoni bi ebi a ɛyɛ sika ana ɔsesa ɔbɛsesa sika saa kɔpem so wobɛwuo wobɛhu nkramoni bi se koko na ɔtɔn a ɔbɛtɔn koko no saa kɔpem so wobɛwuo because eduru sɛ ne brɛ so so ɔyɛ adwuma ɔbɛkɔ no spiritual master hɔ no ready ne star no akyerɛ na adwuma ɔyɛ bɛboa me sister me pese me bisa sɛ enti won so wakɔ ame ready wo star na ya kyerɛ ɔde wo ya ɛbɛboa wo ma me ne ba me nkyɛn a me ready ne star ɛma no na me kyerɛ adwuma ɔyɛ bɛboa no no ɛnkɔfoɔ no mu si free Mercedes Benz wɔn $1,000 ɛda no a wonya sika ɛde kotua no ho ka eti won so te hɔ ɛtwɛn akwa akosi da bɛn me ne Ochunoko ɛyɛ program no ana me ka sɛ wo bra so sɛ ware a awurade betima fa me so na ma kyerɛ wo baabi a ho kani wo no akwa akohyia no na me wie program no ana sister bi frɛ me na ɔse nyame nipa ma te sɛ otimi kyerɛ nkɔfoɔ so obi bra so sɛ wo ware na sɛ ne ho kani onhunu a otimi kyerɛ ne ho kani na kyiri kwan ba me no me ne kasa am sɛ awurade kasa kyerɛ me awurade yɛ adom a ade akye a kɔ ne ko gina ahodwo runabout from ahomache 5 o'clock erikosi anopa 7 o'clock wo ho kani eba behia wo na obisa am se edie ba ade ene bedi ho adanse se sa nipa we obehu no no e kire se oye ne ho kani asedan kanyame ote ase se ehwa na awurade fa me mu am se awurade se me nka nche wo se onipa kro no oba oyisu Mercedes Benz blue black eti anopa no awurade bedi kan ayi wo ho ade e de akyere no ansa no waba behu o awurade beyi watade e hyew e de akyere no na awurade ayi wo ho ade e de akyere no akyere ne se wo unam ho no onware na uti ho no kra no onya adwuma sam so nkoye maami ejina ho akwa gina ho from ahomache 5 o'clock wagina ho a about 6 o'clock no afrɛ me reverend mabao anam se hwan ni no se me na aka kyerɛ me sɛ me nko gina ahodwo run about no na mabegina from ahomache 5 o'clock se say about 6 me hunu hwe na me se nyame se me nka nkyɛw sɛ nipa na nam kwan mu ba me oha no asa afrɛ me aka be 5 minutes amana bo 7 o'clock no wa afrɛ mo se nyame nipa aka 5 minutes amana bo 7 no na me se nyame se me nka nkyɛw sɛ nipa nam kwan mu ba ma me gina hɔ a no bi di Mercedes Benz ebe gina run about ho no ana ofrɛ ma me no sɛ ma me bra na ma me no akɔ no nkyɛn wɔ se ma me waware wɔ se me nware na wɔ se na me da so da ehunu nipa bi na ɔhyɛ atade te sɛ watade ya na me busa nipa ne din no na wɔ se yɛ frɛ no Mary na ma me na team Jesus me din de Mary na wɔ se me hunu sɛ me ye nipa no ayeforo ma me wo yɛ adwuma wɔ se me nya adwuma na wɔ se tie me ye me wɔ filling station me ansa me de wo bɛkɔ akɔyɛ supervisor
na mistediw na se osuban ya me no obeware asedan kanya me se maame na me reading ne star na me kira ne ba bia wonko gina no enne maame no nso enya ne ho kane wote ho etwen akwakosi daben nyame nipa wutie me na wote me voice yi Reverend Sia a Pi Life me da asori a ne din di Great Light Worship Center ochina anopa enya asori na me yew na emu metena se amanyame ma kwanchere wiase a ye wono sebe ya nkyerɛkyerɛ wa ke bia wo don sa benkum ne didie bra na me read wo star na me nkyerɛ wo de wo ya ebeboa wo. What are you waiting for? It's time for your miracle. It's time for your success. Oko South Korea omanya Christopher but omo spiritual masters di it is South Korea ni se o starte no obebo bra no akọ no spiritual master ho no akyere no de wo ya ebeboa na mana brabo aye nhira. Oko Japan omo spiritual masters di omanya Christopher but ne breso so opese obobra no akọ no spiritual master no reading star no akyere no adwuma oya ebeboa no. Oko Benin omuji reincarnation di omujiri se nipa owu a okwa a wosa babiem etu Benin ni ne breso so opese obobra na okọ no spiritual master ho no reading star o se ebi a wokura wa ba wiase pen na wiase a wo baaye no adwuma wo baye ye no ebi a mekan na efita adwuma anase bi a contractor eti sa adwuma no sa akọ na kotoa so but wo ba ye Ghana ha yani ya ho se ya Kristofo nanso bibia mu no yaka akire bra na me read wo star na me nkyerɛw ade a wo ye beboa wo wote ho etwen agwakosi daben nyame nipa wutie me na ate me voice yi me din e de Reverend Sia a Pi Life me ton safra obi bia se ochina anopa enya asore na me yewu na emu me tena se amanyame ma akwankyere ba bia wo firi ba bia no mi wokumase eye ebuo krom estate junction tie mi ye ebia na ofiri ba bi te se asante mampon na eba ana asante mampon area ho se ofiri ho na eba u beduru a si wo pankro no alignment ana ofiri ba bi ate se ebia eboase na eba besi ewo kejetia oso wo ba Dr. Mensa ana ufiri baabi te se enkran baabia na eba faka ne besi ewo tek anase si ewo anwonaga junction na usi wo ho a bia mebobo boso yi ofaka o se wo ba ebuo krom estate junction awrade ya domo a ha Jesus ochina anopa enya asore na meyewo na emu metena se amanyame ma akwankyere sabi wiase a ye wo no ya nkyerɛkyerɛ wa nka do nsa benkum ene didie bra na me nkyerɛw ade a wo ye wa abrabɔ mu a ɛbɛboa amo abrabɔ adane aye nhyira eti wo nso so wote hɔ etwen agwakosi daben onyankopɔn tumi eguso eye adwuma mini onyame nipa so obi ade bi yera na se wo hunu a metimi kyerɛ na ade kora yera no na kyiri kwan ebra bi onua bi aba me nkyɛn oba osinyame nipa asem eye atome makobo bosia wo bank foi dan meka medisika no ekoto taxi na mko park wo filling station na meko park ye no debia meko a mede me key no eja security man no be sade no meko ye no na security man no oni ho ana mede me key no ko fie ade a chen me bae na mbetu kai a kai ensi ho eti me bae no ana me ko security man no so ondi ohunu kan man fa me key anya no me ko fa police for na police for security man de wuntime nya ne hwe because one fa oki anya den enya no machina peka ya 3 months nie nyame nipa eko 5 months bank foi da meka meti ago anu medwane ana awrade tias for kasa kire me se onko eye anwea kwanta filling station na ewo anwea kwanta ubeduru anwea kwanta nkasa ewo ho no onko ho na obekọ no na ka ni si ho mahunu se o matutu ka na ho niema na ka ni si ho adofo no ne anuanom bra na me ready wo star na me nkyerɛw ade a wo ya ebeboa wo me obi ba manimu a onkasa wo oba de wo de ba no me ana meka kyerɛw me ready wo star wa de bi ayera ana wunhunu bra na me nkyerɛw ba bi ye wo ohuni pa bi wa kwantuo mu ote ne nka kye so awuso ote ase
bra na men kan kyerɛ o bra so sɛ ware aware ne kwan na si emu ato bra na men kyerɛ ba bi a wo ho kan ni wo na kɔ ne kɔhyia no woyɛ adwuma bi ɛnyɛ w'adwuma no no bra na men kyerɛ adwuma a woyɛ bɛboa wo eti wo nso so wote hɔ ɛtwɛn akwakosi daben nyame tumi egu so ɛyɛ adwuma nyame nipa wotie me na ate me voice yi me din ɛde Reverend Sia Apai Life fra me ɛwɔ 0242 88 44 35 0242 88 44 35 0242 88 44 35 ana 0244 88 14 55 0244 88 14 55 Erade ya domu a ochena anopa enya asore na me yo na emu me tena se amanyame ma akwankyere se obehu me a oba mani ma don't talk o tena se no na de ode ba no na erade na me so na me ka kyere wo meka wo niema atwam de asie ane ne ebeba nyame nipa wutiem na ate me voice yi Reverend Sia Apai Life ochena obehu me a utra tekora ba besi so ti wo faka ebesi ebuo krom estate junction a wuramu e taxi station ho wuramu na no wo se ope asore kwanta ekwan no asore kwanta kwan no eti osane e wase ho a na fa right a o left no o left side no eye drugstore na edikan na no eho ana me office no ewo na meton safro bibia se umehumi no ho na ba behume amwabrabo adane ayinhira wiase adwuma bia ya adwuma o betenya adwuma nyina ene ye asase bia ya asase na nsonya asase nyina ene yetena so ebobra akwantuo bia ya akwantuo na nsonya akwantuo nyina ene yetu a yetimidi ye bra na me ready wo star ebia na akwantuo apese otu no kra no na emwawo mekira de wo ya ebeboa mu brabo adane ayinhira nya minipa otiem na ateme voice yi medin de Reverend Sia Apai Life and outenen kano mes papa ma memrem kakra ama wo na munni ase na mu abuchime mu no obu wo hwe we Facebook no so YouTube no so onso bisa se ono oni ho no a se bi wo na mo wa ase na mo ba wo nchen abeja kwankyere se eye ensoroma akwankyere no wono so mo abuchime omo nkrata omo akwa mu nya aware so ye din wo mo ho omo so be de no mo so nya aye ensoroma akwankyere bi se omo so be de wo mo ho de hia na se nipa no ebe frɛ me ofrɛ me nko ade a de awrade wo ede ma no bia na metima ka kyerɛ mo ese nipa no kra me hu kra na obetima ma na kwankyere a obetima follow a ne so no be pie e wo abuchime ne krata adwuma no so ebeba de nyame tumetime ye se bnya bi ne nkrata ene yehwa de wa ase omo so omo hwe obu won so asabi oso onom nsa untimi mfiri ensa no mu obu won so ose masturbation wahwehwe ne be ma obu won so asabi wa ya wi untimi mfiri o omu nyina timi ba asedan kanyame se me no nyame achemadom achemachede me wade a obi a onom nsa ana onom dwi me de saade ne bi so ne ketre ma so ensa de nsa onom bie mu da wi ade wi onom bie mu da so ana obi wo hokra ne bi wo ha ne bi ana ne bema enya adwuma me wade a metime de amana me de man ne emfa woni ne bema mfi a enya adwuma me de man ne no yusu ade ne kosi na de kyen ne bema na enya adwuma ne be adwuma so obi wo ha ne bi a diabetes ana odwonso saa the whole night me wade a metime de amana say na me wa dance bi wo ho ananka me pese ye bo but because of machine no any say the na light na high adwene nti no am ye ntimi ambo but asedan kanya me say bia diabetes ana stroke ana bia wabubu agu ho che say yare bia ni ho a awrade mfa ho aduro emaame na ni nyina na say ubetu ana mo aba behu me pedu achinyefo oni adanse ye da opa adanse ye di omra mehu me na obehu me a awrade na me so be ma dance ya na chefa lese nipa ne ba on phone one recorder se de oboa na mana di yie no one record kan hit asem no owi a ne yaje abo enye ne sa dabi asma o question man tia se be kire se se obi pa dance ya di no odi ne ho chima ono amfa recorder mra no amfa mbra Reverend Sia na omie ne so obie ne so a duwe esie no ono record mra ne yemoma no de hinta no mo awrade na me so ebedan na di
ama na ya dance e de ama no me da say reverend da no me obi edi adanse oso wotamale ono kasa mu no oyosofo oso eduefo wakon yare ni bia wo nuru ase bi wotete nanso so ansi aga ote wonka wo ye TV so ni radio so no ba won chen na hyiranka nyankopon utimi edi nyoma gu akwam wo a wonye duefo won so wonye eye hospital enso so nyame fa wo so ede esa na yare ede ni ahintasem na wo ho onze ahintasem a won say adoma chede gu ahodo bebre eso obi ane ne de so atase yen starti nyame adwuma no me starti nyame adwuma bro 40 years ami onzo obi a hu me bia ne mba station ha kofu ehu me nyina sofo yate won kanda da hunyini da de me pesa mani pa nyina ate ase ne se nyame na ede ho ato no so no yen brabone de mobi so na eno ana mpesa mo obi ate ase ne se sa papa no ebra obaye no erade na me so because no junso pa the whole night one junso kra obetuma junso beza 5-10 times ansa na de ache but obenwu me man direction no and as junso ni nyina to atwa asedan Kenya me say apart from ono na chi kra no wo mu maba ho nyina omu wo sa problem no erade na me so amani nyina to atwa se wabubu agu ho wanya stroke wakadem opanyi bi ba me nchen wachimo me man direction just 7 minutes pe direction am de man no me de men sa to ne side gre na afi opanyi na ateni dia me pesa mani pa nyina ate asese nyame tumi eguso ye adwuma yes adom no ewo nsam sa wo umu wo de ponche a eye adwuma erade de acheme ami reverend sia apa life na wo tene kan no the number is 0244 881455 0244 881455 adofo also so ede ne wo how de ne wo adwendwen papa wa say frɛ na also so efa to nanim na also wakonya bi so na o bibi wo so a ono so akabi acho obetima so afrɛ 0242884435 0242884435 papa wa say de ahinte wa setrem bia no ene ne nche ewo nche papa obi nya mai ba ne o ka eye hyebre ene eye nsoroma ewiase ade ba ko pa eya ene se nipa de sani odo wonsa na wonye kwadwefo na wonhu kwan asabi behu abrabo wonhu wadwuma asasa papa na eya o wa so ye woni pa ni bi wo ha wa ye wiase adwuma nyina bi nanso wonhu ne ho ano amenko eya ahoma no so na memfa ye ohwefo ba ko wadi ka ba so hello pacho udi ni bebi okasa free hello yes sir pacho udi eni bebi okasa free pacho ekame anka wati no dominance commander dominance central papa wa ha otieu awotwe atesan pacho na me aduno awotwe unye ni hafo anya kwadwefo betuma hu se wo bere paa adwuma semu nkoyi sika semu nkoyi obi na pe promise wa emam bomodin ase obejai de woye bia ochena anopa mi wo kumase eti baabia ofiri baabia onya besi kumase airport runabout wo se uba ebuo chrome estate junction metena se from ahomache 5 o'clock na mapon 12 o'clock oba menkasa de odi baabia no meka cho magina so de ade na chiwade aka no asema meka fa ho de ade na anim fa ho hello magina so gada asema meka che ode ade na anim fa ho nokre den na nokre de wo kan ni na nokre ho de pa ma yale to measure wani ochena anopa awotwe bomodi aso omenye kwadwefo mama ye kwadwefo ma obi so mra na sabi nya nkwa na sabi o adi tua sa de tie no enyina aye wo haw enso turu bia ochena measure wani mwai na eboa nyame nshira hello bacho udi ni be okasa free pacho kasadin why kasadin good evening good evening evening papa wa say ohima etusan pacho nyame adumon bibi abokode pacho mame me hu se niam nkoyi kura o me hu se wo bere papa kwan ni nyina asi obi na be promise wa onsa nka oto no chese okuti kopem ha na wakopem ha erade kasa che me hu se niam nkoyi ma spiritual no ade bia wo na chi wade
bra na adeɛ bi a ɛha no memfa adeɛ no akyiwadeɛ nka no sunsun mu no ɔmo pɛ sɛ ɔmo de yareɛ ɛto wo nofo mu ti bi a wɔ hɔ a wote nka sɛ wo nofo no biribi twew ɛwɔ wo nofo no mu gyae deɛ woyɛ bia ne bɛhu me ɔkyena na nipa bi a ɔpɛ sɛ ɔtɔ saa yareɛ no ma wo ɛyɛ cancer no men transfer nipa no adeɛ ma no why adan kɔm de wana ana wani aha Baby, me who name for me. ɔho na mfa wɔ ho yo ɔhe mfa Me who name for me. oh yɛmfa obi foforɔ em sɛ ne kasa no wɔ fam aboto wɔkyena yɛ no abɛhu me papa wo sɛ obu wa woka na hinta asɛm kyerɛ no a ɛno aboto ɛna no wura ho sɛ wohu ɛyɛ nokora ɛdɛ ɛwɔ no ho sɛ memenim no saa ana obi anso ni hɔ ɔfrɛ yɛ ne picture baa so maame mfa ayɛ ɔhwɛfoɔ a ɔde ɔba so hello pacho wodi ni baabi ɔkasa firi Kacharo kasa fi Asante Mampo. asante mampɔn wodi Friend Kobi. kobi papa 8 kɔbi ɛte sɛn Yanyado. kɔbi enkoye mehu sɛ wo brɛ wo fɔ so paa o bɛtɛ kwan na si na nka wadwene wɔ so sɛ wopɛ sɛ wotu kwan bɛtɛ kwan na si sikasɛm nkɔye adwumasɛm nkɔye deɛ woyɛ biara ne nkɔye gyae deɛ woyɛ biara ne bɛhu me ɔkyena tumi bi ekura wabrabɔ mu no mede adeɛ no akyi wadeɛ bɛka no na wobɛfa wo ntoma pa afira wate kobi asɛm a papa kae no deɛ na ɔso wɔka Ewum sa. na wɔyɛ wadwe sɛ kɔfiri ghana aho Pa. na wofiri a na ho ne nkɛntena ha kobi ma me ne ne nkɔmmɔ kɔbi tie me ye bra na memfa adeɛ no akyi wadeɛ nka no tumi biara edi wakwantusɛm so a asi kwan eti watratra enya adwuma no awurade nam so wobɛtumi akɔwae to ɔkyena mɛhwɛ w'anim you can call me right now papa sɛ obi nyambae no obi wɔ na ne hyɛ brɛ sɛ obɛfiri ɔman mu ase akɔ sɛdeɛ wokaa sɛ maame na ɔtɔn ntoma no onya ntoma no nkɔtɔ nkyene no obɛdi yie no obi wɔ nso ɔtɔ ɔman mu yɛ nso a ɛni kwa sɛ otu kwan ba ɔtena ɔman mu obɛtumi di yie sɛ gye sɛ ɔba me nkyɛn sɛ me na mɛtumi ahu no sɛ otu kwan a bɛboa no anaasɛ mmoa no kobi deɛ no otu kwan bɛtumi ahyira no gye sɛ ɔba all right ai hello pacho wodi ni baabi ɔkasa firi Your friend is Sam. sam sam pacho papa wa ase sam ɛte sɛn Yebako. sam woyɛ kyinyifuo wonhyɛ da nye biribi ani tie me yie awurade te asefoɔ kasa kyerɛ me bɔ mmɔden a sɛ woba bɛhu me because wankasa no ebere bi bɛdu a wahu adwuma a meyɛ ɛyɛ nyame dwuma no ɛno bi ɛna awurade de wobɛyɛ bɔ mmɔden a ne bɛhu me ɔkyena na menya akwankyerɛ bi mfa ma wo why wokasa firi he Agiso. wokasa firi dwo so oh yo kuma se yɛ sam mehu no sɛ wonni anidasoɔ ɛwɔ biara mu wabusua mu na ahokyere wɔ mu paa edi no kyerɛ sɛ hope ne obiara mu bɛte bra hope wɔ awurade mu awurade nam me so bɛma wabrabɔ adane ayɛ nhyira wate Yo. wote asɛm a mekaeɛ no Aye. de adeɛ na wonim fa ho 0244881455 0244881455 the great seer Apai Life Reverend Seer Apai Life ewu efidie mu ase ɔse deɛ na ɛhaw deɛ na ɛkyerɛw so bra na ombie ɛyɛ onsoroma so ɔde akwankyere bi gu fam ama wo hello wodi ni baabi ɔkasa free Kubidi akos mikasa free kwa uchizu ase kwa okay akos papa wa ɔno akos kasa ɛte sɛn Ifacha ohuye mimi bisa sɛ wo ho te sɛn me deɛ me ho yɛ paa Ifacha onyame adobe huye maakɔ so ya ɛte sɛn Ifacha yo adan na wofi yɛ ma mo brɛ saa mehu sɛ mo struggle wɔ awareɛ ho paa awareɛ nhyɛ da ni mu fie wo sunsun mu no mmarima ne wura hɔ a ɔmo bɛfa mmaa na ɔmo ne wɔn awo na ɔmo agye wɔn hɔ na ebinom aba abɛtoa so te awurade kasa kyerɛ me adeɛ di mu abusua nya no tumi biara ne adeɛ biara a ɔmo de mu fie mu awareɛ ɛkɔ sesa adeɛ no mempɛ sɛ mɛbɔ ade koro ne din na bra na memfa adeɛ no akyi wadeɛ nka no because awurade te asefoɔ kasa kyerɛ me
me hunu se mufie cha se emma ho ofe emma eye kama but muni aware mu ani onyam bo modin ya ne behu me ochena na behu me ade bi edi mu aware so no awurade na me so ebeji wafiri mu. Hello. Hello, Pacho, so for Mate. Yo 0244 881455. The Reverend Sia apply life for her. Hello. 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 Your friend Frank. Okay. Hello. Yeah, Papa. Otio Kasa. o kasa frɛ he Me kasa food the kwai. o kasa frɛ asante bakwai Mr. Frank etesen Ayo. bibia bɔkɔ de me hu se nkoye o Asante the kwai. me hu se niema nkoye ma okora me hu no se wo brɛ papa Pacho. cha se o forso beta kwan na si bra na no me biara edi wachi ade biara adane sasa edi wachi na Awurade mfa me so nyimfiri wo so etu ochena no pa me wo Kumase ebuo krom estate junction obeduru Kumase na fa ka bia se oba airport runabout uduru airport runabout oso oba ebuo krom estate junction ochena no pa 5 o'clock ma tanase ubehu me a Awurade na me so be mu abrabo adane ayinhira. God bless you. Etesen hello. Famous for Obi Fufro. I'm so Otie ne ho 0244 881455. When you know so Bracho we didn't be okasa free. Hello? Hello. Yeah, mommy. Bracho din and baby okasa free. Etesen Nyame adom. bibia bɔkɔ de Boko. me nua ba ebe yi wate mesi ebe yi wate Boko papa. ote menka Boko. Twe free eye TV no ho. low already low TV no low no sada be ya obete menka yi me mete won kapa etu wonso low TV no sada be ya obete menka yi Bata me tonka. ote menka pa yo unim Awurade te asefo kasa kyerɛ me hunu se sunsun mo no maame w'ani nye ɛwɔ abrabɔ mu woto onye ni hafo onye kwadwefo betade bi a be bi enkoyi me hunu se wo bra nkasa bra be hu me ochena ade bi edi wunya no na Awurade mfa me so amemfa ade na echi wade nka no na Awurade nam so be mu abrabɔ adane ayinhyira. Why? Papa, isisi o. Oba mi sisi. Ai be hu me ochena. Why? Be hu me ochena. Tie me ye. Adaloma. Be hu me ochena. U be hu me a emfiri ochena no from a time a obeba me nchen hu mfiri ho no. Usisi no start enya be san. Papa, ko be 1 year new. Ni ne de mi timi na ntekola. Ma men ka asem nkyerɛ enye usisi nko aho. Wo ho atenka se bibi nante wo yem. But enye ba. Ana wo ho ate se oto ase ho no etwe pa. Ana bi wa anwumre, bi wa na atenka se wakoma nso ɛwo ya. But modern abehu me because who nipa ba kono wa woni ska. And so still ofie mafu ani san. Bra na ba bia yare ni free bia menyi onipa kora de enkoma no. O kasa free he. Eba chom kasa fi dachi. Asema me keka fa on de ade na onim fa ho. Papa. Enya sem ketwa. Eni fiu. Eni fi. Enso ni ma me fam no. Oh. Enya sem ketwa. Me hu no se wo bere pa spiritual no mo de wa hye cage mu. Omo de wa hye sunsun, omo de wa hye cage mu. Bra na cage bia ye de wa hye mu no, menyi mfrim why? Te Awurade adom a ochena anopa mehwe wanim why? Papa mpacho masansu bompa yeguso mame. Wa sansuo. Hey. me ba ha me mompa ye ma obi a o. Yemfa mame mompa ye ma no. Oh, mame mompa ye ma no. all right. Wa request no wo Yesu din mu. Awurade na yaresa to me wo Jesus din mu nti. Amen. Mame tie me de ohia ya kwankyere enya mpa bobra be hu me ochena why? Ti no monsuo no na fa bisra ho ochena bra be hu me. God bless you. Aha ene de eye afrefo no ebisie. Famous, bedase. Aha na de afrefo no bisi. Papa. Wona wo ba nyina no obia asem bia oka bia no. Esi so. Na obai de awomte. Oso wampa woni hwio.
oni hwe enso so obre echina de ne yenhwe wonim de ampasa me kama obi ate ase ne se nyame echiri obi a oye nihafo ene nyame chiri obi a oye kwadwofo so oni pakro obetu anamo aba behume a awrade nam me so ebema ade bia wonam mu no eto atwa said de medi kan ye no awrade ya dom a me starte asore e kumase branch ewo airport runabout wonya dru airport runabout a wose wo Kings International September ending bosumi we kɔ na wie ya September ending memenda bia no council and consultation me start anopa 5 o'clock na mapon awia 12 o'clock Saturday anopa no ana kwasia da bia no maso no matudin sɛ after church wa kɔ wasɔre awie no na awia no waba for bonus na no na matudin sɛ bramiento nkyea obi bia obeba bia no meka se nyame din anu nyam sɛ wo ba me nkyɛn a my god emfa ho ne asɔre dodo a wakɔ wasase we so awrade na me so ebagyi wafiri mpokyere bia mu ama ade biara edi wunya wɔ abrabɔ mu no awrade na me so ebagyi wafiri mu etimeton safre obi bia tie me ye wade bia yera wunhu no ɔkyena brabe hume na me nkyerɛ obaabi ye wo wow wo nipa bi wa kwantuo mu wote na nka kye so awu so ɔte ase bra na me nka nkyerɛ wo bra so sɛ ware aware ne kwan asi anase emu ato bra na aware ne emu ato no within 24 minutes mimie aware ne kwan emfa ma sɛ wo bra aso sɛ ware na sɛ aware ne emu ato a awrade na me so bɛ ho nsɛnkyerɛ ne woyɛ adwuma bi adwuma a woyɛ no enye wadwuma no wo brɛ wo ton ayento wo di fira yentua bra na me nkyerɛw adwuma a woyɛ bɛboa hwɛ ade a wonyame kyiri ene wɔn a woyɛ ni hafo me wie program yi a enkyɛ sɛ mawie o wɔn a wɔbɛfrɛ bia no ade bia awrade bɛdan na di afa onipa korɔ no ho no mɛka ne nyinaa kyerɛ obi bia etimeton safrɛ obi bia sɛ ɔkyena anopa me tenase ewo ebuo krom estate junction wunya dru estate junction ho a wuram ewo taxi station ho wuram ewo taxi station ho a wo se o pekwan na ekɔ asɔre nkwanta no enti o sane efom ho a na wafa alright o fa alright a fa o left o fa o left a o ma draw store ewo ho a wo left ho na no draw store ewo ho a eho ana awrade adom a ɔkyena anopa me tenase amanya me ma akwankyere sabi wiase a yɛwɔ no se yankyerɛkyerɛ wo a ka do nsa benkum ene didie temeton safre obi bia so obi bia obetu anamo aba behu me ɔkyena no me ka hye nyame din ne onyam sɛ wonyɛ sɛ de wote no na awrade na me so ebemu abrabɔ adane ayinhyira eti frɛ me ɛwɔ 0242 88 4435 0242 88 4435 0242 88 4435 me hunu sɛ asɛm bi wɔ wano asɛm ɛwɔ mano a ne sɛ papa me musa bisa me di on but pese bisa o asɛ esime ni so ma me bi efre nkonfo agrada wo hye no nkomba ibam ban na nka dwumadi ho but enam de ehinta wo asetrema wokeka ebusa omo so omo ka wo hye omo ayi no bibisa mbisa sɛ efri nyame ena odi ye saa adi ana ebibi hyase konfo agrada abosomfo bebre ewo Ghana ha malamfo bebre ewo Ghana ha asofo bebre ewo Ghana ha wan ne time share ne nkom e kire ne se 2020 obejai akom adwuma na aba be nyam adwuma ena ma na bom pusa na me pese me busa no se ana mpese me ma obi ate ase se wiase no sabi usua oyonko asa o kyen awopa adoma kyede egu ahodo bebre eso no obi ane ne de me gift no
a gift osuru nyankopon na de adom me so atase na me metuma hye ho nkom na mama o time na kire wo bre na kire wo ebra saade ni besi me na me ka se Awurade ya adom a 2020 obejai akom adwuma aba be ye nyame dwuma enti no de America nyina no se anuonyam onyame de ya enti no sa won so utie me na ate me nka ochina anopa jai de wuye bia na bra ne behume papa who can say no be hey say no timi she konfo agrada nkoma wetimi bai mu say de wo kan manfo hintasem wo ye TV sui obey say wo be hwin tiri be 100 million edu omo an ho say mera se fam say 1 Samuel chapter 9 verse 6 aso obi nko nyankopon di fo nchen kwa Jesu kura ne nsem bibi so ne papa funu mu yira mu ko hu Samuel na om di gold ene koye me de enye gold na mehwe but wo ba oba support to TV any radio program no 100 Ghana cedi 100 Ghana cedi aso bo biji ska papa de nko e biji 10 million biji 5 million 100 de bo de and apart from eno no se bi a oba ne ye bompaye ne bi Awurade yi akwankyere bi adi na sese wo ye ho adwuma de a because me wo I akwankyere bi wo ha ye frɛ no ogye aware no ene edum emma no ene mema nyina be obra so sa oware na sa aware no kwan esi unu obi hyehyɛ aware every day bia no promise and fail or promise unu afeliwa oba metime gina ogye aware nso agye aware de ama ana me wo obi a so obi wi nsa pa no ntimi nyaaya me wo ade metime de ama na ensa wie de nsa wie onom ensa da ana obi o ha bia ya man stroke ebi a to yare bi dia man either diabetes yare pia wasase we so no Awurade de ho adom ama me na eno na me pese mo obi ate ase se obi bia ntu mirika amehwe mekiri kwan na obehwe mekiri kwan me ka se nyame de anu nyam se wabrabo enye se de tie no na wabrabo ebedane ayinhira nyame ni pa wutie me na ate me voice me den e de Reverend Sia Apai life ochina anopa said ye metena se ene anopa no ochina anopa metena se ewo Buokrom Estate Junction to udru ho a from me number 0242 88 44 35 0242 88 44 35 0244 88 14 55 0244 88 14 55 nyamini pa utie me na ate me den the Reverend Sia Apai life Reverend Sia Apai life na ote nka o se menye aye kwayefo bo mode aso betu anamon esebi ono so ama oye nsoroma akwankyere ni bi echina bo mode aso behia no eye estate chance me kire Buokrom na ososo anya oje efri eye wo hawo nyina no aha na di dwumadi de besi media ne kofi esubonten ofrem esukuto yipebra me hyirawo madawase ene mentena echina eye 7 to 8 pm echina me kachero ampe bidwa me ko ne ekọ Dr. Pia ho na ye ni na kwetwe komo na ma me adusa agye tata ade ya wi mida se mo ahwefo ne etefo me che obibia medra ne osofo Dr. Pia me no kasafa ani ho ani a afra ani a ehunade ani etesi so yakopa drum osofo Dr. Pia me na me ye ani ho adwuma Ghana ha nyina ope doctor oye ani ho adwuma na ye osofo Dr. Pia me ha oba edro no a me de be ma ono obenno uguso a onum no se ete esi wani a edro no be na ne tane nyina afru ani no so amana bie ani anya glaucoma ani ya punusuo ani a eye wo ya anase aye kokko wo de ba me ha nyakopa adrom ani yade ni nyina abekọ impos wadi afra kura na wo hu hwe a wo ba me ha medro na me de treat no mema obi anom na eba wani no abi ansa na wani no befra no tokro kitewa bi eda wani no mfimfini eno na se musia anase efi ko rowram na ensuo no a eye starch enuane ho suo no ekoguma ne yema eno na ma eni no efra etuba me hanom a mema onura abenom a eni ne besen abie wo besen hunade impo ogwa koye operation na watemenka menkoye wo behumi a wani ne bekọ impo wo operation pen ena se wani ne hunade a wo de bra osofo Dr. Pia menchen wo ba me ha
Yakopon dom, Ubenya Yalisa. Impo, obey huna dear, who for be huna dear, which is the be on an abbey, and who and ninu huna dear, from no man at that TV Naseno, for manu. Me pacho, me say, which express Alba me ha, me jet space and ever boom, no more drabber, no more a baby. And to Wobahano, first person a bra, na me no tonchi, and I mean you boom. O no medrona ya special matter wa diamo wo me ha na medrono a me de be ma no wo kono na wadrono adi gusu no wo ba fabra meje ato atwene ntu so kono medrono na se emie anye kama wadrono meje se no meto wa diamo ya hwa identity ne emra meso wa kwa ba Yeah. ede na wo ba so fo ape ha awrade ya ma wo efo woni hu I did what you be. And I'm so happy as well. I be a man. But how much? I'm to cry. You think? So I get ticket. kasa de ma me misro Men in I get ticket. I found them in what years. As you see, I give radiatum to me. In what year? To me, be to the radia mammy. ede so bi tie na ono so ani hu na de a ade asa na wo ka kire The American yeah, whom radian say. Radiatum. Bra, or soft here. Never did not so ever born. Emi kuru efe for so hina ndus. Na ni ehun ade. It already to everyone in chain. It awia na na bi nyina na obuto no wote ewia so nsam. Na ba ya se kwara so kwara kasiem. Obi wa efe so kwa pia, otimi emo aduro bibiro, obeya ama oho ato. Ene mi kuru timi na ante abra wo kuta bibie, obi amfane nsa otimi tu kwan ekọ ba bia kokumase, ba bia yi ase na otimi kọ. Meni ayame yapa timi ana. Ame bae o ma me duro no danwa bitire ayame ya ni meni ayame ya ni nyina akọ di mi gusu ato duro no se be ya se be tu kra nti obi ana ni ha no bia o mele ja pia o danwa e be ko I have any diabetes, any after the TS of and me fan number, a gane and man direction and medium ever jam. Tea o mama grow no me by 2 times back. Now, who say be abba come. The Masanyam holiday, it is a woody me up. Foul hunt jaho, foul hunt and a hot case, and me coha. We see na afi ego ho na yare na se de wa ba fam satam no ba ya na ukoi adanse ne de bebre kwa etuba ha omo edi adanse no edoso enuti obi kan kire obi na obi su kan kire ne nua ne wofa wonana na bra na beja yaresa mo ba ha no mo a se sia obenya yaresa na wo so wakokodi adanse ne bi se ne binum edi adanse no enuti fa no ma na buti bi na se no na efreme na beja yaresa na oba ha no mo a unu ho da bia dada obi oba ha bia so enya yaresa enti wo entena ho se o ma fa oyale na memfa maduru typhoid pressure appetite b ulcer hernia memo odura oba no mo a ebenane fibroid memo odura oba no mo a eno so benane stroke memo odura ebekọ me say de woni na ye bia ne de yade bi ha obia da o de tuanamo ne bro so for Dr. Pia me ha na abatumi a 101 a akwan bia so Everybody be fama so asa yade na ma Everybody Yakopon hyira wo na onye okese enim said no pa ekina awia anopa awia anwumre wo ba bagya yaresa Everybody hyira wo na onye okese na dum nti amen bye bye. Nkrato yi mu agye atum